CAC ni abaayewa fɛɛfɛ. Aha Ima, ebia sɛ ɛbɛyɛ a afei na obi nso retie a, obehu deɛ ɛkɔɔ so. Nti wo se wokɔsraa wɔ fa Takoradi na wokɔhyia wo bi. Ɛdeɛn na ɛsii? Pakyɛ ɔde ɛpɛ asɛm too m'anim. Ɔkaa sɛ me ho yɛ no fɛ like wohu sɛ mmarima kasa no bi. Enti da koro na yɛhyiaeɛ. Enti na yɛ expect sɛ nyinsɛn biara bɛba mu. Na ɛɛ Ima, mokɔeɛ woyusuu rɔba, anadwo adɔ worɔba, kɔndɔm woyusuu bi maa wo? Ma mpakyɛw daabi. Wɔkɔɔ no worɔɔ. Yee abaayaa. Na saa da no no wohwɛ no a na na n'atopem wɔ den. Ee anaa akyɛ nti wonkae. Ma menkae saa. Ahaa na ɛyɛ ade a motwe mpenakye anaa just Daabi yɛantwe mpena. Moantwe mpena nkyɛ one ayi bi pɛ na sɛ na wo nso wowɔ ovulation na wode ɛnyɛ mo yɛ ɔho. Mpakyɛw ɛ. Ah, eyi ɛneɛ wobɛwo aduasa nkɔlaa wɔ ho piaw yima ɛna ɛyɛ dɛ yi. Aha. Enti nyinsɛn no baa mu no, mefrɛɛ no bɔɔ no amanneɛ. Woka kyerɛɛ no sɛ woanyem? Mepakyɛw. Ɔgye toom? Mepakyɛw. Ɛna Good. aduru 8 months. Ah, na adɛn na wotwɛn yɛ adu? Ma manhu. Ah. Manhu o, cause na me. Na wonya wo menses? Ɛfam. Normal. 5 days normal na. Scanty period anaa normal period? Mepakyɛw, normal na. Hey! Na I don't, na me throw up, menyɛ biribiara nti manhu. Wo na w'afu nso anyɛ kɛse? Daabi, daabi. M'afu anyɛ kɛse. Nti manhu. Nti mo wɔfa yere bae na ɔkaa sɛ mayɛ pale. Wayɛ white? Yeah. Aha. Nti ɔde me kɔ hospital adɛn mɛyare anaa. Nti mekɔeɛ no, ana etwaa scan. Na ɔmo se hwɛ. Na ɔse 8 months. The one day sɛ sɛ yeah. Still ka ne yɛdi akyinnyeɛ na ɔsan yɛɛ foforɔ. Nti mebaeɛ ara na mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ sei ne sei na asi, wamposo ne ti na ɔkaa sɛ wate. Nti ade kyeeɛ no, ana ɔsɛne me 800 cedis. Saa time no, Mepakyɛw. year bɛn mu ni? Ɛkɔ 5 years, 13 mu ne yɛ ha. Ana ɔsɛne me sɛ sika no. Nti ɔsɛne me na mese daabi, ahokyerɛ tumi ba. Nti mede bi too nkwadaa no nneɛma ɛna mede bi aka kɔtoo bank. Saa time no yɛtwa sika no a me aka kyerɛ akwadaa no a bɛwo no sɛ sɛ na waka kyerɛ wo. Yeah, maka biribi akyerɛ no. Nti ampa nso ara mewoeɛ no, ɔse ɔnni sika. Nti me maame na bɛfaa me baa Kenkaase wɔ adwuma mu hɔ. Na ɔhwɛɛ me saa na ɔkaa sɛ wɔreba. Wamma bɛsi nnɛ. Akwadaa no ɔnhuu no da. Na adɛn na womfa no ntoaa no? Me nana kaa sɛ ma memfa no nkɔ. Ah! Ebia ɔbɛfii sɛ woboa. Daabi. Ɔkaa sɛ mensɛne akwadaa no pictures. Da biara mesɛne ma no. Da bi ɔse mereba na adwuma sɛm adwuma sɛm nti ɔntumi mma. Da koro koraa yɛmma no holiday ma no mma. Ɛna sɛ Nti. wontumi mma deɛ at least koraa yɛ a ɛtɔ da a ɔmfrɛ. Gye sɛ yɛfrɛ ka kyerɛ no sɛ nti womfrɛ koraa mmisa akwadaa no ase. Ɔse ɛnyɛ ɔno a ɛtɔ da koraa ɔnni credit koraa a ɔde Ei! bɛfrɛ. Wɔwɔ So ba bi ɔba ɛka wo ba no online. ho? Pakyɛw, me wɔfa kaa sɛ na ɔne nurse no bi anyam ba boy. Wo w'akyi no. Like na ɔne no wɔ hɔ ansa. Asɛ asɛm no siiɛ no ɛna yɛteɛ. Ɔno koraa sɛ akwadaa no sɛ ɔnhwɛ no o sɛ dɛn. Na mo susu sɛ Emma deɛn nti na ɔnhwɛ akwadaa no? Ɔka sɛ adwuma sɛm. Ɔse ɔnni adwuma. But sese wanya adwuma na ɔse yɛntua ɔmo ka 5 years ni yɛntua ɔmo ka nso da biara ɔdidi. Yɛntua ne ka 5 years Yɛntua ɛna ɔda so ne te adwuma no mu yɛ. Ahaa. Nti maame de ahometeɛ kɔɔ Takoradi hɔ. Mokɔ kɔhuu no? Nti ɔkɔe na ɔbaa da n'akyi. Ba maame a na ɔnni ahoɔden nti no ɔkɔka deɛ ɔwɔ sɛ ɔka ɛna ɔsan baeɛ. Ɔnim sɛ bi koraa ɔde ahopopoɔ koraa bɛyɛ wie nso wansɛ ne sika no. Sɛ nka wo at least ka wo no koraa bɛtumi akɔ wɔ berɛ a koraa no nka wo ho. Na koraa saa deɛ. Wohu sɛ me nkoa mɛtumi akɔ. Ɛna wosuro sɛ ɔkɔ ɔbɛsan no wada. Ah, gyentia dada. Yɛ ɛnya no. Hello. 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 Ẹja Francis. Mpatsɔ hɔ na ɛka sɛ. Mepatwɔ Francis na ɛka sɛ. Francis na ɛka sɛ. Yo, yɛfrɛ me Sɔfo Maame, meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Wonim Emmanuel Boa Emmanuel Aboakye Agyeman? Ɔsi mi nim wɔn. Emmanuela Boakye Agyeman. Yeah, mi nim Ella. Yo, ɔso wo ne na wo ba 5 years ni, wohu akwaraa ne da, nokorɛ bi wɔ mu? Na adɛn? Mente wo kasa no yie o. Mese ɔso wo ne na wo akwaraa 5 years, wohu akwaraa ne da, ɛyɛ nokorɛ? Me mma mmɛhwɛ abɔfra no. Ae, Ɛyɛ no. Ah, me mma hɔ mmɛhwɛɛ no. Ɛnna ɔka sɛ me me menhuu no a, menhuu no, me mma hɔ mmɛsrɛ wɔn nso. Na da bɛn na wobɛba abɛhwɛ wɔn? Ɛɛ, nti sɛ mba bɛsra because m'adwumasɛm ɛsɛeɛ. Afei na yɛretoto nneɛma sɛ na ɛbɛkɔ yie ansa. Na ɛyɛ a woma ne ne sika? Ɛɛ, mmerɛ a nneɛma mu yɛ den na mema ne ne sika. But sisi a no bɛyɛ 3 to 7 to 4 years ni, menyɛ adwuma. 4 years ni, 4 years ni wonya adwuma da? Menyɛ adwuma a mɛtumi anya sika de asrɛ ne ɔmo. Na And ɛka ne sɛ because of that nti no, me bra kora kaa sɛ ɔfa abɔfra no, ɔba bɛfa abɔfra no akɔto school mu na ɔno ankasa ahwɛ no. Wo bra ne bɛfa akora no akɔto school mu ahwɛ no wɔ berɛ akora ne maame wɔnyale wɔmmɔ ɔdam akwadaa mfie 5 no. Nti no me bra nti no mɛfa no akɔhwɛ no. Wonim Ghana mmara no wɔn akwadaa a ɔwɔ 5 years, ɛnyɛ wo na nyɛ wo mpo na wode ne kɔma wo yere. Mɛba, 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 mɛba. Ɔmo, okay, let me go this way. Yɛde ɛbɛ akyerɛ. Ɔmo abɛka ɔmo asɛm dɛdɛɛdɛ. Ne dɛdɛɛdɛ ne ne deɛ wɔ he, Francis? Ne dɛdɛɛdɛ ne sɛ wawo ba 5 years a wohu ne da. Oni mi bi deɛ ɔmo yɛ no ayɛ mi ahi, ayɛ mi ya, because ɛntumi mma sɛ wɔn bɛrima no wɔ na so wɔ deɛ ɔde ma na oni bi di ano abɛda ne bonsam de ama wɔn. Saa deɛ no mempɛ sɛ mɛte wɔn asom. Eti sɛ ɛno nti na sɛ mesi sika ni me ho, woyɛ ɔbaatan, wo maame wɔ hɔ, wo maame kora so ɔmpa abɔfra no anim hwɛ. Ɔmpa abɔfra no anim. Hwan maame na ɛsɛ ɔmpa akora no anim hwɛ? Mesɛne mu sika deɛ a, moyɛ okay. Ɛna me se ɔsɛ wo send ne sika da bɛn ne da a ɛtwa to a? Francis, wo send ne sika mpaakyɛw na memusa ne ma wo, ebia na wɔdi ntorɔ. Emmanuela, da bɛn na ɛtwa to a wobrɛ wo sika? 15 December na akwa na yare. 15 December yɛ. Ɔsɛ ne 50 cedis. 15 December yɛ a, ɛna ɔsend wo sɛn? 50 cedis. 50 cedis. Ah, 4 years akyi ɛna ɔsend wo 50 cedis, Francis? Hello. Wɔsi December yaa 4 years ni na ɔnte wo nka na asend ne 50 cedis. No, maame, meba o. Me deɛ ayɛ sɛ ɛdɛ nti no kyerɛ sɛ mo afrɛ me sɛ mo bɛ dwodwo me anaa sɛ? Krakye, krakye, yɛ steady wɔ baabi a wogyina no ne yɛde anidie ne obu ama wo. Yɛbɛdwodwo? Who are you? Woyɛ hwan? Woawo ba 5 years, wonim wo ba? Obi na nka kyerɛ wo sɛ hwɛ wo ba? Hwɛ deɛ wɔkyerɛ a obi bɛdwodwo wo. 4 years wonidi nurse ni ba na wakɔfa no, wohyɛ no ofui ofui. Ada na yɛ mmarima bi nenam Ghana nom sɛbisɛbi vagabonds na mo saa mmarima wei mo wu a, mo ayie bɛyɛ te sɛ nkrane. Yɛtwa gya tom tatatatata ne yɛhye mo, tatatatata ne yɛhye mo. Ne picture no wɛn? Wamfa picture no ama wɔnie, wansɔ so sɛ abaayewa a wote wei wei asa akompeta a nsu ahye no na kɔnkɔn mu ase peta a osi bɔɔla so wei na akɔfa ayɛ mo maame mo hyɛ mo bɔ mo ka. Nurse ni abaayewa wakyi mo ti akɔ half currency a ɔno gyina fo so toto ayampea. Mo san frɛ no, ɔbɛtene dwee kasi yɛdi agorɔ. Mokɔfa nkurɔfoɔ ma maayewa ɛne ɔmo kɔgye nyim wie a na mo dwane. Obi na ɛyɛ ɔba ma wo. Hello? Hello. Ah, na 4 years na afei na wobrɛ wo ba 550 cedis no, enti womfɛle? Hello. Hello? Hello. Mese Francis, wɔse 5 years, 4 years ne wama wo ba 5 50 cedis, enti ɛnyɛ fɛle? Yɛhwɛ wo picture yɛ dɛ TV so ɛne w'ataade ɛhyɛ wo fɛfɛɛfɛ, wo jeans ne wo top ne wo so pɛɛse a wo se wonya adwuma a, Onyame wɔ soro o, wohwɛ yɛ nyinaa. Seesei wo ba no, dabɛn na wode ne kɔto school mu? Dabɛn adaworoma agyerɛ ɛka kyerɛ mu ansa? No, mefa abɔfra nto school mu. Mesi mede no bɛto school mu. Dabɛn? Me take some not to school. Even I told the grandma say, by the end of this month, let's send him to Canada for to school. So, then you know, I was say, ɔmo de me kyinkyin sɛ me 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 nsɛn ne ɔmo sika na Francis, yɛmfa biribia nto kyɛ wo nua baa 4 years wawo akɔlaa, womaa ne sika da, nti obi yɛ wo nua baa sɛ wo ɛnyɛ w'abufu. Sɛ wɔn de wo kyinkyin. Wɔwɔ ɔka anibrɛ. 4 years akwadaa baayewa. Ɔno nso kɔ sukuu. Awofra no nya 5 years, ɔwɔ 4 years. 13th November no nya 5 years. Sɛ four, sɛ five. Awofra no nya 5 years, ɔwɔ 4 years. Nti 5 years, 5 years asɛm na mo ka no. I think sɛ ɛno ɛntɔm asom. Sɛ ntɔ w'asom o, sɛ ɛtɔ wɔ he o, wo deɛ 4 years koraa nti ɛyɛ sɛ 4 years wo bɛ de wo sika 50 cedis. Hey, ɛyɛ asɛm o. Hwɛ, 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 madam, onim na meka asɛm bi nkyerɛ wo. Ewiase no wɔ no. Ayo. Ewiase yɛsɛ obi nnum aduro ma yarefoɔ. Ana obi nnum aduro ma yarefoɔ nti no, sɛ menni bi a, menkɔ nkɔbɔ bosea gyɛɛ na ɔsɛ ɔka kyerɛ sɛ menkɔbɔ bosea mfa ɛfa abɔfra no mbɛto sukuu mu na wobɛtumi atua ma me na menkɔbɔ bosea mfa abɔfra no ma me. Meka kyerɛ sɛ daabi, menyɛ saa, menkɔbɔ bosea mfa abɔfra no mbɛto sukuu mu. Ɛka no nkɔ ade anka ɔntena hɔ nsa ka sika a mbɛto sukuu mu. Wo nsa ka sika de no bɛto sukuu mu. Aye. Yo, Onyame mmoa a ɔno ɔma wo nsa ka sika wae na fa to sukuu mu na wo ba panin, sɛ ɔna ɔyɛ ɔba panin o, sɛ ɔna ɔyɛ ɔba ketewa a woyɛ ne sei no, ayɛ a na monim sɛ yɛ duabɔ ma mo a ɔ wotwi Ɛnyɛ duabɔ ma me. Wotwi forklift, wabua kɔnkɔmua sɛ akompɛta a wabua. Ɛnyɛ duabɔ ma me because Ɛbɛyɛ duabɔ ama wo, Francis. Francis, yà wabua kɔnkɔmua, ɛbɛyɛ duabɔ ɛde ama wo sɛ wawo 4 years na wo bɛ ni wo sika, wo sika a wadi ayɛ 50 cedis. Wɔn fɛlɛ sɛ ɔbɛgye na kɔma wo bra mini wo ho adagye mimi ni sɛbisɛbi agyimifoɔ ɛho adagye mini agyimifoɔ ho adagye. Abraba yini firi mu na fɛn gyimi nfiri hɔ. Wei mmaayewa yɛ tumfoɔ. Hwɛ, Emmanuela, boy wei wayɛ n'adwene sɛ akwadaa no na wɔnhyɛ no. Maame, nka nokorɛ nkyerɛ wo, ɛna mimi ntumi mfiri ankɔtwe takora de ma nso sɛ woyɛ dɛn wokɔ sukuu. Ah, na mekɔ school. Ɛduru sɛ mekɔ level 200 na ma meyare nti Oh. manyɛ sika no antoa so. Ah, da bia meka sɛ nti mokɔtwe mpena no a, ɛyɛ a mohwɛ mo akyi. Wo ho fɛfɛfɛfɛ. Memɛyɛ woaborɔkye September tutu mɔmɛwale abaayewa bi ma meɛ ɛti ama sukuu ne kora nso agyae. Pɛ adwuma yɛ, pɛ adwuma na woabɔ abɔsoɔ ne hwɛ wo ba no nneɛma tutɔ mu a na watɔ wo sukuu no so. Yɛn nyinaa bɛboa apɛ adwuma ma wo. Wopɛ na wei gyaa ne life ma no na ɔde forklift no bɛku ne ho. Adwene no akura no, ɔde ne forklift no ɛbɛku ne ho. Yi w'ani na yɛmmoa wo ne yɛmpɛ adwuma ma wo because wayɛ n'adwene sɛ akora no ɔnhyɛ no. Yɛmmoa wo ne yɛmpɛ adwuma ma abaayewa kama sei na woabɔ bɔsoɔ na hwɛ wo ba no. Sɛ ɛka n'akoma na ɔhunu sɛ ɔwɔ ba nti ɔde bi bɛba a, fine, because lɔɔre fa de bɛfiri yɛ akɔ Takoradi no koraa no kaa de tɔ aduane ma wo ba de di yie a na mfasoɔ wɔ so. Wabɔ ne tiri mu brazier bɔɔ yi yɛ a wabu akonkomuya yi. Mo nsa nfa ne foto no nto so na mehwɛ. Hɛ, akompeta a nsuo ahwe no ɛna wagya lalase ɛna wagyina ɛkwan watɔ spɛs yi a ahyehyɛ no fam ho yi bi. Ɔsɛ ɔdan koraa akoa bi, kurɔmfoɔ bi a na ɔmu kura fɛ no Kwame Tuuda ɔsɛ no. Yima yi w'ani wate, yɛn nyinaa yɛ mmoa ne yɛhu kwan a yɛde wobɛfa so. Abaayewa kama sei wonsɛe da wate. Obia mpo no ka sɛ wawo da sɛ wote wei. Hwɛ wo ho fɛ, wo si mu gyerɛ ɛne wo kala ne w'anim ekura wo. Ɛma wei ɛma mu abrabɔ nsɛe so ate. Yɛn nyinaa bɛboa. Mepɛ adwuma ma me ba yi. Ahwɛfoɔ a mohwɛ me aburokyire, ɛde adwuma na apɛ ma. Adwuma biara. Sɛ woyɛ awuraba, wotumi twerɛ sɛ office adwuma o, store adwuma o, biribiara wobɛyɛ. Ghanafoɔ, mesrɛ mo, me ba yi, mohwɛ sɛ deɛ ɔteɛ no koraa ne ho dwo anaa? Yima wo ho nnwo wo asɛ wo mpɔ ho anaa wodaadaa me na wopɛ adwuma? Mepɛ adwuma. Ɔno a wokaa sɛ wɔn na menya nkɔ sukuu, me ara na na mekyerɛ ade de akwa ne kɔ sukuu. Na woyɛ. Ɛduru sɛ school fees na mu yɛ de sika no na yɛ 3.5. Wobɛwie na sika no asa. Asa. Na ɛma me. Sɛ ɔntena fie no ma me. Te sɛ akora no te fie. Ɔwɔ fie. Ɛnɛ mmerɛ mu. Hey! Yɛkɔ bisa wekura mekɔ maame ho no ana obi kyerɛ me 200 cedis na mese mepɛ admission nti meduru kurom na metɔ ne school bag ne wei nti mekɔ na ɔsɛ admission ne wei no 300 cedis bɛso nti mefrɛ aka akyerɛ no sɛ wode onya 300 cedis kwan yɛ sɛ da biara ɔkɔ a 10 cedis. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ obi koraa kyɛ ne sika a wontumi mfa mbrɛ akora no na ɔbɛyɛ dɛ anya ahoɔden ayɛ adwuma no. Saa na ɔkaeɛ nti koraa na ɛmaa me. Yee Awurade hu yɛn mmɔbɔ na ɛnyɛ nyamesom deɛ a ka nipa bi wɔ hɔ yɛ duabɔ complete duabɔ krakabrɛ ne na wode agyina no. Sɛ aha wowɔ baabi te mote he adwuma no wɔ mmurom ha yi a ɛyi da adwo adabra na memfa nkɔ why yɛwie show a abi tu kwan ba bɛa wo me so aba memfa nkɔ no ɔmfa wo why jewelries wo eh, Emmanuel anaa wohwɛ a ɔda to sa koraa no nyɛ ne ba anaa. Daabi, me koraa maame kaa sɛ recording no koraa maame bɔ record bi maa no ɛna ɔkaa sɛ ɛda akora no ɔmpɛ no a wɔnka na ɔyi ne din yɛ deɛ ɔde kɔɔ sɛ ɔno ara na ɔno ara na ɛbɛto akora no din nti ɔba no ɛfrɛ no sɛn? Ɔkaa sɛ yɛmfrɛ no eh, Abel Kwaku Ano sɛ ɔno yɛ Kwaku ɔyɛ Ano aha Ɛdeɛ akyi din a ɔde baeɛ no ara na ɛde to akora no ɛna maame se ɛna ɛma ne Monyi ne din no firi so na mo a monto ne din fa no ntom abusua panyini Nnɔko ha Kwaku ha Ano wonhwɛ ba nso abɛto din. Anaa ofii sɛ akora no nyɛ ne ba. Ɛkyɛɛ saa na ɔka kyerɛɛ no no nti. Oh, akora no koraa ɔsɛ no. Ɛno deɛ nka we. Ɛno na obi deɛ ate ato mu. Ɔno ne gyina hɔ a no difference. So ate ato mu ate ato mu ama wogye wo ho anyi. Hmm. Eti obi sɛ restaurant nkɔkɔɔ 800 cedis a month. Na nkɔm de wo ba no ato school mu. Anaa wopɛ Kumasi ha yi a, baabi a mepɛ sɛ mede wo kɔ, mede wo kɔ Abi shop, Abi Plaza. Abronsan tententen bi si Mmurom. Mmurom ha yi a, wɔtɔn jewelries. Mate di ne daba. Ae, me nua, nti ka mede wo kɔ ama no afa wo. Sɛ nka wopɛ. Adwo adabra ne yɛnkɔ. Why? After show. Na memfa nkɔma no. Yo. Na mmaayewa no, montie. Nyɛ mmarima barima biara na ɔne wo da ɔyɛ interested wɔ awoɔ ho o. A mo deɛ monya hyia barima na ɔne mo kɔda a na modwen awoɔ no. Ɔne wo da nyɛ barima biara na ɔne wo kɔda a ɔyɛ interested wɔ awoɔ. Very pretty lady like you. Woanwene wo wo life ho amprotect wo ho just like that. Wabie mu ama barima ne wada. Wamprotect ne ho. Eti wei ogyina hɔ a wabu akonkomu asa akompeta wabu awe ɔtakyi maama yanka no. Wabu awe ɔtakyi maama yanka no. Wɔno no wɔma wo yade a kagudi a nte se wo maame ahwere no adeɛ. Kagudi a wotua yi ka akompete wei. Kɔno wɔde yade ahaw. Deɛ nti na ne ne bɛkɔ akɔda one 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 night stand bi na mo ani agye mo na mo mo akɔte afiri bi a ade na ama ne mo ne ho ban. Monyɛ very careful na nyɛ mmamu wa na ɔma ba no they they are not interested in your mo children ne mo ma o edie no deɛ ɔmo bɛdi mo na ɔmo nyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ne mo bɛwo wɔn nyɛ responsible wɔn mo aboa mo ho they are not ready. For nkwadaa biara na mesɛ mo mo wo mo te sɛ nkrane twa ju te egya to mu atatatata ne yɛ hye mo ɔbɛ si bɛseɛ etwa gya to mu tatatata vagabond sɛ mu yɛbɛ hye mo sɛ nkrane baabi a mo bɛwuo wawo akɔdaa mfie nan wokɔma ne sika 50 series yɛkɔka se motua na modwoodwoo me na menya bi a na mede bɛbrɛ mo menya bi a wonyame mmoa wo akɔgyina kwan wakɔtɔ spɛs yɛde ahyehyɛ fam ho ɛde baage ahyɛ ɔmɔtoɔ mu nose mask so de kora no akɔgyina edua ase de wo ho atwerɛ akonnwa Hwɛ deɛ wakyerɛ. Na saa style wei yɛyɛ nkɔlaa kora akyem daa kofi foto na ɔtwe foto kora saa style wei twam akyem daa old town Mr. Man hɔ kofi foto na ɔtwe foto no wei kora saa pose wei wei yɛ pose 106 pose 106 ɔda yima yi w'ani wonsɛe da meba wowɔ fɛ Ɛno ara ne sɛ adwuma no a mede wo kɔ no nkɔgu m'anim ase na yi w'ani yɛ adwuma. Abigail nso deɛ, ɔbɛhyɛ wo yie. na watua wo ka yie na yɛde akora no akɔto sukuu mu. Wobɛhu bɛrima a ɔbɛba abɛwale wo. Mark it on the wall. CAC nyame no a wo ne ne nam no, wobɛhu animuonyam a ɔbɛhyɛ wo. Anaa wosan ɔbɔɛ foforɔ? Wofa aboa adi sɛn? Wo wieɛ no memfa aboa bi. Hey, Ima. Ma ampa o because Emanuela. Deɛ wei di mi fam ampa o. Ima. Eh. Kɔn do because. Eh. Eh. Ti wo wie obiara ni. Mampa kyɛw. Ɛneɛ kwan na tua. Mentwa wo ntoro. Atua neɛ sɛ kwan no ayɛ bushi road. Was the way kora wo ntumi nhwɛ na foforɔ abɛtɔ mu. Enti bɛyɛ 4 years ni Emanuela obi ni. Ma mentwa wo ntoro. Oboa. Oh ma dabi. Ei, ɛneɛ sɛksɛi kora ɛnkɔ. Atua bushi road. Ala walai. Tena ase dinn. Wate Ima? Tena ase dinn. Na yɛnhwɛ Awurade nkwagye a ɔde bɛbrɛ wo. Wate?